Nipa Odasanii nyakra. So Odasanii. Nipa Odasanii yo. So Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, Nipa Odasanii yo. So Odasanii, Nipa Odasanii nyakra. I did you when you make room. I mean, Tiasi. First, to see a cocoa. And Penny that jump with so much saying, because that you want first one to an name. I do want to boss you and some walk on you, name the name. I don't question. I'm coming up with what you will cry. You dear. Some of us saying, what do you know? They shall do me a die. More for some would be never say one for some would be a man. Now, Miss Meddy. And you are going to make you the matter. Hey, go down. Adusa, you feel just and I make up. And Miss Amachano, tell some yard and the budget. I've a mean, Nima, baby, will fast in one more. Hey, me monsieur. Hey, Konta, Obayache. Hey, I know what you want, Pa. Mania. I say you. Konta, maybe one of me one about. If you're not, Konta, hey. You want to see the assembly where you are. You are going to have a dear son. Konta. Then Casama, what? Maybe I'm a general. Then Casama, what you know? No. No, what to say? Nadia Maya do some best lamona to some Kakana with a mamma Mati. Okay, my young rantier name far away. I'm on from Moon to Odasanii Suda. Mati. Hey, Mati Manana. David. What do you know? Oh, what do you know, Dama? Mother's your boy. Yo. Money no more said one now, and then Anna, never buys a baby for two. Yo, David. Oh, what to say? Oh, now my daughter must see a boy, Baba. Tio, you won't cry. Oh, they always say me be one many ajepa. Say, woman, your man, now was Sabemu. Now, 2 months, and Quadanum no for say, now, maybe one, my home of Jeba. No, why are they what? Mr. May Bawai. The guy did it. The man can't to the impo. When your man can't to with web shoe go ya man I say moto. The work so the money ya won. Never better to men cabre say they come drove with you. Would you win any food? Ediwa. Same you could dream. Many me kuna ba ha o me hu nkwa na otwempo atwem wo ye oba ware free na watu atale obi a wonwale ye eye eje duba abre ha me papa wo kunu ye paimu a amanfo bu no krodue abena gudi a me ne abena die senye ya de dada me ne die agro nye ne na se maware a na ma ka cha abena se maware ntimi no ni agro nye san woni ni die agro no na wo ye sujani ano no so ye sujani
ana ne wawale eti ase anse guti penti pen eti wawale kura na so pe yonko a e so do body wawale akwa se menye makwa wale bi amaba be si bitu so mapamba ki minima wale di etwe mu papa fani me ni agro na me be ko wale a mama menia na ho a me ko ya yonko sem ene nko be si masa be si bitu so mapamba ki esi otutu na mo fi na twa wo fira ma fosia wonim de okaka na panyin na woka panyin menene wo fi a meninka wontumi ni nkomo bia ti me ye na duane ma ne wi a na makwa abena wo ne akotena kwa nua na ase ne ya bon komo na we no eno no boni be ne wo wani be ju fi a ne fiwa e kwa be fa so atoto ne ma wo fi no enye nkomo nko na mani pa ni je na de abubu agudi osia abubu Pele mu we na ne kwadi abubu na mu hye mu dem na mu di akura wan na wo wotu osasa bro kunu wusu yese wose na ma ha o de wunni munti eti wose unta ne ho na ne abra kwatena kwa nkwan ni ase ene omo keka me ho nsem na omo de me nam ene omo keka me ho nsem tizintu tese me kwa wale panyin na ese ma ye bone yesa wo de ye me nua waka mate why mi ku men kan ne shi why mu na do ne no mo fa me ne nam aka wate hu nya no obi ya na de me me ya me de mani e kunu de ma so atena me me sro Esro, continue to no money be breme way. It's a mammy, I'm not nasty. Hey! Where are they? Enti. Tnasa yi medwe mu man. Tnasa. Menu. Wo ye de wo summa me ba. Na nya bia menu ba ware ase na de na wo twen. Se wo pe ba suma na ai na wa nyinsan anwo wo de wo titi dodo na na yefu wo da bonyina te saw akwala edi aka me no ma oni hwan ma menya no na wa he me se wo pe ba suma na manu wo de o bonyina wo de ye se nkola ne ye menum mi bonyi awoya wonye makacho se wonye adana ade ebe etwa ne poa me say akoso anya ade ma me a wa hye da be gina wonno wanya ade ma ne ma me suma no adua wo banu ani nyina ne adua wo banu ani nyina ne wonni mo se yamfa awo entwa poa wanyini chen ye bodi shamra ye chiro ni ye bodi susu atumra susu ansu ye chiri obi awudu se ya mienu aso ani wodi bakom ti awo ya hweyie na wa baka semikan se sa usuban na usuban ya de ti awade yase awo ya enye ye mfa bantwapoa ye chiri wa bodua na dane wa bodua dane Nana. Oh, my missing. Nana, some are missing. Oh, my missing. Nana, Mamma. Mamma, what it is. Oh, yeah, wouldn't yeah, Fato Sonade when you walk. We were quite a back for your day. I say, Minimore, Emmanuel, a train of flow, ya pen one. I want dear, enough from some go out be back. Now what 10 more. I pay when you say, what don't did do it? I don't have so good. Why, ha, yes, on what you are, won't quite form, one pra, if you kuko says more say, like I say, are they? Huh? Say nana na ya do amo wona na ya chama amo wa me trans here ade wo fa de wo akwa kunto no be keka asem bi a chewa na wo agye di na me ba na wa ba didi matam na wa ba didi matam
Na wale yakra. Awale bia no wedo. Wo connect kase awi adwe no enye say emro. Ni tina sontia. Wate. Oya na oku papa ya no afede. Me makase me ba be kunu. Ya wo ye usie no. Waya ha. So ehun. Ni nyina ye wo aware bone awo no nti. E mabonfo ye fa nwale o. Wate. Ade. Sorry o se ana me no aduane ma na me no aduane ma. Da bia me no aduane ma ni. Oba fefe. Fe so ba pa ko. Okoi. Dinini. Kro no. We akasa ya. Waje na wu. Na sa no ko. Waja kokofu. Wa pempansi ya wi rai. Oba ko. Kro no. Ma de na hawo. Fisa o pa wale. O sore fu ni padua sokora. Wo ko nyisa na wote. Ko na to bro mu fefe kama. Ade. Bibi hawa wo nua bani me katara me. Am so me fa me nyansa egu me tire me hwie bi ma wo. Muti fie ho no hu be ma na mabo wa ho. Wo no kwa no hu ne mabo. Wo hu ne mabo a. Wo no be gina ho na wo da ho. Oba de wo te ho a. Enhwe so be ma be ko no waba. Dabi. Nye dabi a na wo hye bibi a. Na me wura dabi. Chai. Na bo ho so na yire no ma usika ne fa ye aduma so ma usimpo a bo modena so beje kapraka ne nche na be ma wo nya wo free wi se bum wo wi ya ba usua ne betu afiri fi ho omutu so a me ha mo nsene ha me ma ye ma na mgudan nyansa sa hwie yesi me nam kurum ha me de krafra no eye kwa mo ni no ana me nya wale Ewi asi krokoto. Yankasa krokoto. Kokosin. Man. Wana ye yiripeni. Ubeto no sabe. Yefundi onyabe. Aso ne de amere wafo kura enye bia ye. Nsenche ni sisi. Menao. Menna. Awoye de. Awoya ni menu tokwasem. Emena menao. Kafra, asiu kafra. Awoya enyema bia woye ni fiano. Nyamie ni mawadi ya miana mbeje. Esutoda mesimenu no. Samijia wadi ya mama ba. Enti wadawroma. Awoya ni amomwa. Ya woye ni fiase no. Mekura meti makasi awoya mekura wo mume. Oh. Chira se ntokwa kura no wo ko na mesi. Awo. Jaya. No. Osi minya. Ode ba osumpu. Ah. Enti papa. Madam. Asa chire wo bana mame. Na asitina. Wone ne kura. Na wodi asaifi afu nyina. Enya fe. Enti wo bana kasa chire no. Anya sa wade na mi akura mi gu. Oh. Aso menko ho. Me pa chew. Wo kasa mu no, o ka se de ayesi kro no ahwe abegu awade no. Awade ne de mi gu. Me so wadaro. Fo ni to okasi. Na de wani ato no nanom ayi nyina no sabi. Ya dan wo mu. Na opegi wani a wase. Na wasa de wani ato mi. Na me nsedu wo soro se. Beba no. Mefra. Na asema wo ka kire ni. Me na kasa wo ho. Sebi ukura de wanya adwen sakire no se sebi onu betra sunbie onu badu asunbie mu ma ni hu de ntia se Kanya bone. nti we de aso meda wase na se de me ma me nsedu so me gusu a me nsedu nda so so we de me na edu kura sa ka ho sa se we de me ntra so kura me fra wo ya na me no aka na ya hwa ma iya to yi Anima? Nede? Amwa. Enu mami mashimse. Akura no? Ofedu. Anima? Mina ere. Ah? Be hade mo. Dia ba ke na mebe. Oh, hade.
20 no free ye na ne tintin to say wa wia no awia nte say wa afo ye enwuma wa afuo mu no wa beta kwan na kotam 20 ni ahye wa no e fra me say memra meboa e dem na memra me anya adwuma no meboa ha mema amu am say mema wo sha wia gede we e di ntino akofa 20 no twa wa ha na yede mema me be jam ya de wo se dey e be jam ya de e be jaw ya de wo free we 20 na ne tintin ti say wa wia de ake e be boy yale anke mo yale dada ha mema shamanfo shaman do kro say if you get get say kotam 20 atua wa no say memla no go say me so dem mo mebo dade o ke kan am dem adwedwen ba me pesa wo shamanfo te so mema me say mema viente say na kokume wo bufu viente say we imla ko say me so dwe Tachua. Kame ba ho. Sa. Wede yanko fie na yantinase. Menya ho. Oh. Yantinase asemu. Menya ho. Di wo bi aka. Tachua. Nsam kam. Enimani ma wo ye wo fie ho. Hame. Enimase sa kra. Ni wali enima, nyesi nene ni mate. Ukasi yana. Obadie. Kamu kunutia ebuo. Nesenka odemana. Ese enima mume. Timisro. Woni nipa obitimi akasa akire no. Fre nima. Ne kasa akire no man. Nesro. We ntina. We tu mpasa wachi ne agina he. Aha. Ose me mfra nima na mintu anima fu. Hwe obema. Se wote ho. Na pese wo ba, wo yire a woda wachi bubu a. Fansa wura botom. Boto no fansa ewura mu. Na tum na fama oba no. Wonko, womma ena wusi ho. Ti sasa na ba ye de anima no, o ma woni nje. O ma seten mu pa woni anye wo ho kire se. Afia sompo na. E wo sa wo tonto papa fira anima no. Hey, anima ka wo de na ngawo. Wa wo ntontema. Wo ma kwa homa. Wo nya hwe. Na pesa anima wo mu. Tachua. Woni ya tifio. Hey. Na anima wonya menua. Kwa ya de anima be fa so bia anima. Beko mama ni. Ke wiase. Ke se ensako ena nkensaba. Oh, dai. Nsa de. Enyo oba na nsa be ko na aba. Wo na wo obema. Samuani mfifire. E fa hwe anima. Na anima mu. Se wan sa woni fra fa hwe anima wo mu nne. O mu chana. Yempesa me kama ato ho asoro no. Kwadofo, wa kwadoro. Me kwa me nko. Ya be kwanza. Asema me no beka no. Fa akoma pa. Na nya asopa na tie me. Wo maame manu na wo ye ne maame no. Akosia hwe yi. Enye wadwene se wo sere ne se no. Sa na koma muti o. Mama ele. Wo hu akorafo mienu a omo kanda. Ono beto na ware na se o. Ena wanya yefuna ngoba. Me na me bae ma be wo ma. Ti sei o papa wo sesi a na japade ne nsa sinyina oni so papa so de wede fo. Eye me na me ma dia. Say ye wo ena wo ye manu a. Nka bepa me na me ma asem. Oya akohia bra me som, akohia mawie aduane bra bedidi no. Obetimi afa wo so. Aye ye bone efiri sa adwene pani ni tirim. Akosia. Say fa, ontuma bebo me dia no. Na yen chance yen tiny ni wo fia ai. Me tiny na so tiny ni. Me de fan chana ade afafa. Me de fa so na ade afafom.
Enti susuye pa ususuyi. Enti ebeboa wo. Ewiase wo bia ni wo a wadua bura twa kodu o. Na de wodua no eno ana wo betwa. Enti da koro pe wotimi yire wo tu ba ya futu pa. Enti na ye den. Emfa. Opurugu mfe fanya dwuma. Hwe bibi yi na dwem boni a de se obaba yitirimi. Da chi bi ebeboa bo. Wura. Kuni bibia pase papa bia ka fifia akọ. Fifia akọ na minime nkomo. Mame, enkasa manka wo. Enkasa manka. Na daachi. Achi ben. Daachi. Obedo afu enye sika. E dia ko atwa na yire ne ma. Anya de a wo betwa na ne abehwe da. Mani bra me bri nyina, wuntire mani abre. Wakwadwere che na nka. Wo mo ho mode na be na bi aba abefa. Oje se bibi ka ho. Che japade nya wo na wuntire na me prama. Wo de nti asem a meka no, ne tie de ma meka no. Na daachi ana abehu. Susu ya wo susu no. Eno a na be susu ama wo. Ade wo bo dua na. Anya dua na me bo wo ma me. Me mo wo dua. Oi, kwa ade de ko firi hako. Hwe bibi yi o. Susu ya wo susu yi. Hwe bibi yi. Isi firi hako. Wei, iti kotu. Aya shoni pa woni pa wo. Aya shoni pa Odasanii nyaye. Dano pa wonene ba no nya wo be yo. Dano ba shele wo fo na wo nya wo be yo. Yankombe bo pa ni awudia ya me. Oni ba wo ma kwa drambo secret se wuriye. Wo jampa ni trimudo. Ono be grasre fe bom na ne wo da wa che wa dia jina. Aya shoni pa Odasanii nyaye. Aya shoni pa woni pa ni ayo. Hina na dia. Wata dia yedu. Bakunta bu odi frɛ no fiba mani menya ho ɛde na asi papa ne tiani sɛ so nim sɛ me ne tami wu ɛna ɛwɔ hɔ na nanse kuma fa ke kam ho som sama tami wu ate sɛ me jene ma wo shuma sɛ si papa me fa ni ma sha tami wu me yesa me fa nsu na no bɛkuno ogina ho ɔtete me saa papa me ni rwa sɛ fam groko bi nti ma me fide bi kura mpo na me sunsun ye kura no na ma yi kura me ntimi nkɔhɛ mam sɛ ne enim gwas fere de papa de entuti ni wate papa be yi wate sɛ enim gwas be ba de nti sɛ wa tami ewu na adwo aboso on shada me mo na me to mfo so obi asabi woni ma hyehyɛ wale de sɛ enim gwas bi kɔ ba kyeme saa ne de na ayɛ fere ayɛ ni wunti sɛ wo yɛ saa no kure no ne me ani ne wona akɔ na manya bi madi wono tami ewu ho anu abɛsɛ wa firi no wo fia wono de taku ana asempo aba ha bɛyɛ wo ho ade wono na sɛ bi sɛ wonya nya we nyina ya tata wo ba ana wonim sɛ hyɛ wo dem a ɛna yɛ wo dia wo ntimi nyi wo mɔso awa abra de mi medie no minya wonya wo bia ho ade wo kwa na wo tete no wagimi menena ne ya na akura mu a o hu me ye waji kuro mu abo no bo a wakwa na seta mi ewu ene sai edi be no no o ka tami o so adaka ne ben o wa boda mi kukuo na be mi ka hye na so me de o papa o ka matintini hwie bede wait o bo mu sa o se etimi kame so amusuma yesi na me chese ma no aduane amome wati papa sawa kama tisa wati se shawo dem ya wodi ade ade ne se me tutuma na mo ni o ade anyumre kura be ya wadi firi be bo timi ko fam papa what was because kwa no mpesa akati so papa de o mama yedi se akati si so anu akati si so so wa boa no ho no oba eno kura no ka boa me bo no ka me bo na ansa no wanya wo o mai it went to me emre ntu asem nkyere me baby oba wa de so nya nwale ye me baby bi nshema no bi pipi ye kwa ko hwe fidi ye msunsu ese yi na ma hwe bede oi o yesi ya be sho awoya mame na no nkodai wo hanti mi ankasa awo yemfa bentwapoa yemfa eba entwapoa wo ya sa na wo dua yawo
na yawo no so dua ebe fifiri awohwe ni ye na no mi hyedam wanyina utu akoshiafo meti mi hyeda ana mempia mekanhwe meti ni nyina awujasa na wowo waka ni bre chai bio se wote di obebe manikan sa dia wo ye ne enye akoda no mepenasem se wakasa se wose pempen wasinipe wasijai ne dua na wudua no ebe fifiri dua boni ni ebe fifiri ama anwa ba be kiro enye maame no wode yawo ehye mu obi dua so ebe fifiri wanu abebo mama ne nti jai afutuo na mituo ubakura ka kira o se jai na sese mi ubaka na wuntie mi de me kan abeti eno asano kweda ho a si ento sebini aka menu so ni ba awo no so eye no kore won woi woni ba ti me ka se sebi o ibonyina mi ni na tem ade e ne wono na maka ya papa akoshi asemi ayi no woken mo de tete samuna mabaya na menene tete wona mitutu no fo na eno wa akrafo mienu wa wo hwa ye betimi adoye ho ye doda obaby asokwa aware a ono opro ne meti tibe de me mani ye de ne hia me opro ni asina paso so ni ba e bankan chira no sa we nya asimbia be so eno ntwene tan we nya kasatintin bia me dia futuo na mi tu ewie de na bidi manu mu ato se mam ko papi si bi so ubedi menkan na sabode manu mu ato ubedi Adwin boninte ne ko bayongo so me se enua e wa brabo emu Adwin boninte ne ko bayongo so me se enua e wa zazizo Nipanjo Odasanii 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 Nipadasanii nyo True Odasanii Nipadasanii nyakra True Odasanii Nipadasanii nyo True Odasanii Nipadasanii nyakra